ewo transportation nyina no omo nso propose so omo de cash nti abdo ne ebo bekosoro yes Ishmael bibi abako there. Yeah, I mean, yeah, good morning na sa discussion ni ebesi mu da ben say mobile beto car shintiadiem ye ne mu de yesu yentimi me ya good president my mention here Akoma FM for na me chia asantima yeah since last week na say committee na yentimi an you be committee ochina but this time around no and I'm say ya say me say na time dia ya say me say ka GRTC be di omo ni be ba no antimi amano but the proposal ebani na atini na agina 15%. And this time around, the major party, you acquire be able to say in fact 15% and phantom. Because I don't know, kaka say to muka oh, Uncle to eba kakana say I need to meet na etchekra. Ayana ama ejumana stable kaka. But etumukaka, mentum. One I said to mukaka. Yama kajumana ni amaye. Ama jumana ni amaye. Oh, who's the baby alcohol diesel ma? Any born a costo. Oh, and no be quite price different. What's that price different? And then you could be, he said, yeah, if you say 15% in the I say the executive make can the 15% in the middle pass or be a big to Messiah for 15% and so. And me ba sisi anasan to mu ya mo mani abre amopesa mutum as a result of the intra. You go be these are na ni people man the age more. Oh, and one the egu can my the age ma. Say na me say na institution bia no nkofo a mo hwa so. Say anka GRTC a mo hwe na so ni your father ni na GPRTU anka wo be ba be determine price ama say say no say no say ekono. Amon ka bia o ma ja bia ma obi ana say and also be also a year de favor no. What I say because who control diesel, eco fanka, who come car, eco bar, and now call or what say and now say who call tamale. Who could be called by now with Sikanina because diesel media, no, it's my now yet. Eh? Yeah, never for now, Najo, on the two Najo could do a year soon. Now I say I'm better, Lujabana, Scafia, been a become with them. Yakovi. Age man so be age man say, age my boy got an answer say, I age man say, Bushia. I think you go for to me, they say, to Mukakana, yes, I kaka. Because who could buy Skaka become who could Jum Echo at the border. Oh, I just say, oh, age man, we are not going. And to me, they say Ghana for Mutia Sema and Nation Tumkakana, yes, we are high kaka. Tamo de sign a babatum. If you did pass 15% they be because we be a proposal, we can put them 15% in me part and me make proposal. And if I do to me, they are 15% they debate. Wow. Ma menko true drivers for and so omini ya bema anopay ma memo ache mo akwaba emra Akoma FM bibi aboko de abiachi a me na kofi yenim se Ghana Akoma so na ye nyina ye bete ageni nyansa no kofi ye beka se ye ho ye pa memportable na monso the same consideration and I'm ordering ho ewo ebo ntu mu ana cash ntiade kofi na yentia baby o fidi kesi miti ekodu bia yentia kruwa eno panwa Ghana fo nyina ne titulu adrava fo ne emeti fo yes reka wona fo say no yini le mum sikana ka filling station kakra bi ebenya ba bi omo hu yemobo na omo nso enumu mai mrepamu no ensesa kan ye de ba be so omo so kobi ma mentia me ya Ismail so na yemo omo nso abaso tuma die sunko omo de bua ma man titiye akwa enimu de womu nyina ne se kobi o se Ghana ha no akwa ye se bi impediasa yanya asenkafo no me kai to wa fidi se yenimum se no professor na engineer enso yeso no eninti no madani ye kremoti eti pejani mo masala ti obi aso onye so ne dia ne bi yenim
na nka ọman a yɛ titire no sɛ ɛbɛkɔ yio nkɔ yio kɔ bi sɛ minnu bi nim sɛ transport sector no ɛka ho paa because aduane a ɛbɛfiri ne kurom akoma da aba mekyerɛ ntoosi no sɛ antena kaa mu ama a obi oyiri nya bi nto kwan sɛ ase ma wo nso nsa nkwan yo na wanya adwen ni nyansa bɛboa ɔman no Akoma FM 87.9 na yɛyi yɛn yipamu Akoma ɔbɛkae FM 87.9 a adumakuo bi a ɔwɔ ɔman Ghana ha biara no ɛka n'asɛm na ɔsɔre sɛ ɔkɔ strike a yɛhu ahokeka a mpanyimfoɔ de hyia wɔn edu yɛn yadramafoɔ so a kofi yɛn nyinaa yɛhu nsɛm a yɛka fa ho obi nya ɛkɔkyea ntumu a obi opagya ne ho mene so kakra bi aban frɛ no sɛ ɔkae nansi ɛnua mu gutafoɔ ɛka sɛ ɔmbɛto ɛyɛ ɔmo store mu no kobi mo videos mo ankasa council of state fo hyia ɔmo na adramafoɔ mpakyɛ saa ne yɛnso yɛnya no ɛni nti yɛafa yɛn ho adwen na nhyira twɛ bi afɔ onyankopɔn sɛ no anami anɔpa mi nua Ismail ɛɛka wɔ afidie so sɛ asɛ mother station transport organization no obi atena ase kobi yɛn tena ase nanso no wohu sɛ yɛn pɛ bebree no sɛ yɛde yɛn nsa ka yɛ adwuma no pɛ ɛde nsesa soronko bɔ ɔman no mu ahyɛntiaboɔ kɔ soro a kofi biribiara kɔ soro yɛa ne yɛnya abotrɛ wɔ nsɛm bi ho ɛmmerɛ a yɛbɛka nsisi bia pɛyi wofrɛ yɛ nana bensi ama a ɔyɛ GPRT national chairman a coalition 15 unions no yɛde no ato ano sɛ baadebani no a dwomkyerɛni no akobi ɛno ɔto nsa frɛ yɛn nyinaa sɛ nka yɛnhyia na yɛnhwɛ nneɛma soronko a yɛbɛyɛ animanimu yi a adamafo bɛba abɔnten nanso biribi baako mmienu bi sanka kakra nti ama dwumadie no a na nka asi di ne mmerɛ no ɛntumi ansi gyina pɛn papa na kofi mɛka ne pɛn wɔ afidie so sɛ Ghanafoɔ ɛwɔ biribi yɛ ɛfa ahyɛntiaboɔ no a yɛsusu sɛ ɛbɛba soɔ no ho a ɔmo mmoa yɛ ne yɛ nyinaa yɛnka nkyerɛ aban sɛ fuw ɛsɛm no wɔnhwɛ no wɔnhwɛ ne biem ɛnyɛ saa kofi deɛ bɛsi no yɛadramafoɔ no yɛnim sɛ ɔmo ani bɛgye kakra na mmom Ghanafoɔ werɛ bɛho ɔmo ho yie from Nkanra Moko take the decision because Alliance for about 15%. Anka say Anka Musande Ababa to the Achamene, Adawa Yedika Ewi. Kobiam, and in a bar see in a Biano because the True Ravens Union, other unions need be. Now, Yan Siegina say, Wamu Chimoduno, you say Yamu GPRT for off air no. On sɛ ɔmo na akɔ eti breakers nti biribi ni a yɛntumi ɛnka ne kɛse yie wɔ mframa mu ɔmo nso figure koraa na kobi ɔmo ka ho asɛm no na yɛ ade a obɛka sɛ hyɛm koraa paa ɛni nti na yɛnnua yɛ papa nana bensi ama kaa sɛ deɛ obi adeɛ a wɔka a wate bi wɔ mframa mu ɛne mfikyire nkɔmmɔdie no wate enti nyinaa yɛ mmra yɛnsi gyina pɛn baako sɛneɛ Obaga ye ka si ye ko partial sit down strike ye ka ye umbo mu a eye efe no ye nyina ye nya ne saa na de dodo ni nyina begya tum no ye de aba abonti ko bi enye se ye tan obi ye aduma na egu so be hwa edu ka hu nsem a ko bi adaba fo ye nipa bi ye ne ye politics pa ma ye nka nsem we na Ghana fo nti ni yi ewo ye various station na se terminal and go be the bell what the pass driver used to say why MPP ni na chairman or NDC ni wakoka ne party was mboni to amana ludu mpatwa tidida ye di hun komo e ka hu agigi hu atinye mu obi akwa mo de political party na football team or support no asenso de tare ne ka hu a onto mre bia na se ba ye aduma no sem na se ugu na no de ye nhwe wanim ye be ga kan wa sem kobi ne mayanya ade bi ne hu hawa aba o mai no na hwe ba bi efi ba wonim fango na ye friend V power no ai ya mo to bi no ade a na ne boy din pa and now be je say this boy din chen no ai na kobi me da say diesel no wonim say no anso ne yedigu ahyen a ekọ nkon tikem kofa enuane ba and net diesel unguta 14 cedis
50 pesos, I win 1 liter. Could be high. 14 cedis, 50 pesos, no. 4.5 liters, never 1 gallon, no. What is something 14 cedis, 50 pesos could be Boame, and pay me and share the equipment, not Ghana for who the entire driver for Casay. 87.9 Kumasi. 14.50, no. What is something 4.5? Could you have more figure? Now we are back show 14.50. I'm 65 cedis, 25 pesos. Yeah. Could be not high. Sir, and nam Obraka said, Nancy, and the engineer say a free northern part of Ghana. And the driver or Koboko, I could start to create a track, air for Nancy, or 200 gallons, you know, and 65 cities, you know, 25 pesos, you know, so what they times 100 there, coffee, or 6,525 Ghana cities. As our 200 gallons are, and some with media could do northern region. Boko, yes. And that will be about 6,525. Coffee. Then you think I crown walk off on a million other someone and cover about Akano. Over Jerry said, Nancy, could and tell you. Nancy, yeah, so a year, I sent you a bomb or Ghana, you can't want them with CDA. Here, so there's no 11 cedis, 27 pesos per liter. Yeah. 11 cedis, 27 pesos per liter. No, all the times 4.5 liters now. Now, more 50 cedis, 71.5 pesos. But, And yeah. you saw the times 100 gallons now. Now, I have 5,771 Ghana cedis, 50 pesos. 5,071 Ghana cedis, 50 pesos. So within 3-4 months, you know, see, I grew 6,000. Difference is there now, but more than 1,000 Ghana cedis. Maybe I could see what yourself. I won't say that here, because what can I want to see here? And someone that throw on the play, you know, because you have Nemo coffee, ye a year 1,000 Ghana cedis. Free will salary every month. Now, and this I can end catch it. About 1,000 cities for food. I think I almost every week, about a week, yeah. Because me car no so, and 1,000 is for a week. Sir, we are Centroni. Na Sabio, a radiant Akoma. What you say a year was salary, your more Katiana, we a year the old best for car. Akoma so Akopa story, the most Rampa, Bama Ghana, Nipa, dear, I will know what poor Mount Masania and Fabia, we are known. Could be Yami and Kawakoma. No, say the East Africa way, every baby, other social. Now, Okosia, the only one in the North or the difference is now every Ubotoma Betu filling stage or Mount Catata, some of the coffee. Yamisumu knew Mutu said the old Muna, Pacha, Ongawanuntu. Akoma FM 87.9. And yes, I'm not Babaton, yes, your mom can be a woman. So be a more Nancy, a rice Ghana, the Mona, possible, yeah. I dare see a sorry, a more who say, and yet I will not the best me I can channel. Because guys, only I have them at the Comobia, and I mean, yeah, statistics be fan go, yeah, ton war. Your neighbor countries here, where she had or my moon in Yano, Abaya the Yano. Kofi Anupaya check it, Burkina Faso, Anupaya, a Ghana come at 39 Ghana cities, diesel. Who call your name Cote d'Ivoire? Kofi, a Ghana come at 37 Ghana cities, 28 pesos, diesel. Nigeria, 22 Ghana cities, Anupaya. If I tell you, we are Niger for 41 Ghana cities. Argentina, young generational thinkers, fellow Ghanaians. Debbie a baby, ever thought that way. Yeah, it's only 65 Ghana cities, 25 pesos. Yes, will be and can watch them woman, what they are. Russia, Ukraine. Now, put you about to bomb what to tomato or in Yajma. Because we saw Raho, what do you
Ubu so I was na mo e de beto so ama wan pe. Akoma FM 87.9. Yeah, Bema. But very serious. I mean, before God and man. Very, very dangerous. But me worry. What the more Kenyan. Most of my dream, the ordinary Ghanaian is a mutumwa. Or how a debebre. Niamba in Abba Costro. Obedjumwa inflation. Tese bibia e Costro. Timoni abre na more tumuno. My head in Susan swear the baby. Obi ye kai nipa 30.8 million no. Na drama for kan wa na ne nka ho. Sana mu nyina muka. Akoma Enti ya fi enko ani enti ato no ma odani gende na wo jire no. Ghana ye kan ya ye kan ye de ye odani gende ni bi. Ana me de se wo waka se enema nyina e kosoro. Oh, ye se nkoma se nu se mi busa se ye di ni professor na engineer nka ye ho no ye ni abodin bia ka ye di ho no. Eni ti na mo ye sha no. Abema Jinasuma me na me Abbas Moro Ibrahim or head of communication the GPRTU. Senior mame mo achemo akwa Mra Akoma FM. Kofi Santini, good morning. Good. Abbas that you need two other the transport union heading komo.